Ofre me amanse de hye. Yetwi kasa ene Ɛbɛbuo kasa yesisi ni trase na mpese yentretene ne kakra. Ye ka se ochia mi enim na sema a wota aka ne se nana wasuma. Ochia mi enim na sema a wota aka ene se nana wasuma. Na ye nka se ochia mi a onim na sema ka ose nana wasuma. Ochia mi bie ni ho a onim kasa. Ansana yebefa ochia mi no ni enim se wano ate na onim kasa yie. Ansana yafa ochia mi ama wabe kasa. Na de atie ni ohene bi tena ase a na ne chia me yefre na ochia me anim na ompe kasa tintinti se ye ka asem e kire ne so onkasa nkire ohene a enam se ohene ne to no oti nsem anipa ne kan ye nyina nti no na asem oka ota kan ne se nana wasuma ompe se obde kasa bia be frafra nsem ni mu na ye bebre nti o se nana wasuma ena na ebeye kasa Ɛbɛbuo a eda ho a ama enne yedibu bese ochia me anim na sema a wota aka ne se nana wasuma na mmom nye ochia me a wonim na sem ka ena okase nana wasuma medamase nya menkan ye ho na yebese hye bio